1, 2, 1, 2. Kokochi media is in our midst.
Bacho, wisdom. I'll tell you.
Oh dear. And right now, you're in our trainer. Adulity. Young program, you're the chassis. Whether it's a positive to and some say, immediately a better waffle. Mupio, a debisham or dining hall, classroom, the dear Bisham or on with the Sony talk runner, a bit me at waffle. Miss Embreno. My friend, your mammy pap, house mother, or where you Madam, Mrs. House Mother, Joyce and Son. Now, on French mediation, we now appoint him. A man who was a man. Medasi. Together and pa. And then many last Thursday, announcement say, Saju Medi Bevaso. Said me a moody or say ayo job. Now, shram. Some now be opportunity, will be a didn't watch him. Your person one fan of watch him and never ran. Me who and whom popoye. Yami shramuna. Jumedian a theater. Yenina Yeni, a do marcher, near Ghana man, heritage man. Yatsa, you mean what's a sa? You money man say, a do says marcher. Near Papa, near marching, ye Ghana. Now, so if we say, sir, your shots yourself, it's the first March, 31st March. A heritage man, ye kaya nanano. Ye be say that. If you beneficial, no far dream say. Any young nay shall say, a bear day. Ampa, ya je amana yedi ose ayo jo. Yamane and sheer wukra. And cry forward. Not for I will. Me, I'm in a number of Akuapem for Hana. Anna, Minanum crop of photos to
no dwumadie sei yɛntumi nni a yɛnko a ne yɛahyɛ yɛ kokoa mu ha yi a ne yɛayɛ yɛyɛ ne saa ɛnyɛ yie yɛyɛ ne saa ɛnyɛ yie da nti mpanimfoɔ tu agyina na wɔdwendwen yɛn na yɛankasa yɛ kurowura ɔhemia baako pɛ mea me maame baako pɛ ɔhemia wɔfɛfoɔ pɛpɛɛpɛ sweet 16 otu broni abradini papa menena yɛbɔ mmɔden a ɛna yɛkasa kyerɛ ahomatorofoɔ ɛna mea me maame ɔse a sɛ memma yi ɛne me de nanom yi akɔ ho abɔ mu sei a ɔntimi nna fie ɛnɛ fiti anopa wafrɛ me saa ɔno deɛ ne time ɔmfa nni agori maaka Akuapem ba ɔmfa nni agori yɛtoo safrɛ no wampopo ne ti eti mesɛ mmerɛ no mede yɛa yɛ nana Akuapem bi ade fɛ nana yɛda ase sɛ yɛtoo safrɛ wɔ waba yɛda ase afei so meba kurom ha yɛse ahadi ahyia mu udu Demodeaf ne royal list wɔ ne baabi a yɛfrɛ wɔ ahyia mu nti sɛ yɛafrɛ kurowura deɛ a ɛneɛ na wɔ sɛ yɛkɔ ahyia mu hɔ nso na yɛkɔhwehwɛ deɛ ɔno de deɛ ɔyɛ a ne sɛ ɔbɔ kyi dɔ ɔta yɛ nyinaa yɛ akyi ɔno mpo deɛ ne deɛ no mefrɛ na anɔpɛ yɛ a ɔte sɛ wanka nkyerɛ nso mɛba nana Chidom nana Kobi the first ɔnkwa so yɛda ase sɛ wɔde ɔsie ayɛ ɔno afei so dwumadie yɛwɔ ha ne sɛ municipal mpanimfoɔ bi ba ha ɛde ade na moyɛ wɔ ha ɛnnɛ akyerɛkyerɛfoɔ ankɔ ɛdan mu a yɛnnu ano yie nti na wɔ sɛ yɛfrɛ deɛ ɔhwɛ Akuapem Mampong mantam mu a onipa a ɔhwɛ yɛ schools ɛwɔ ha so yɛn nyinaa yɛnim tɔgbe wɛzɔlɔ red wɛzɔlɔ yo eti nananom ɛne honorable siso yɛda mo ase sɛ mo de mo nimdeɛ ɛne mo tumi abɛtaa yɛ akyi yɛma mo nyinaa akɔ ase. Traditions that unite us despite our differences. Let us also use this opportunity to be proud of our culture and then pass on this tradition to the next generation. Thank you very much. Where do I go, ye papa? Please, we want to see you. Yeah, thank you. Please come. Larry, please come. I have a message for you.